It's exactly 12 after the hours 1. We are in the 13th hour of the day. Throughout the whole day, we have 24 hours, and we are on the 13th hour. It means that it has left with how many hours? 11 hours. Fantastic. Aha, Sompa 98.9. And today is exactly the 10th day of the month, August 2023. Last week, unfortunately, went to me auntie evangelist Efiachreme and Eufia. But God being so good, we are alive. And then Mama Eufia. And those of you, mama say the message, a free Mama Hoba. Na mo frefre yen say what happened? Me pa cho bibia nsi. But he can catch us if ya etumi ade nyina ye kankane ho asem. Nti nkane anko ana etimi interrupt ye ma anti say what say afide ni mo ya che ye nkane a. Nti anu no say wadamfo ne via reboss anu aka che nse sompafo de omuhia ye. Nti ya memmo mo ntande tenko. Maybe a moon video will be a man can so preme. What do I say? I will see a medini as I ram Sabi. Any medin, Kafra, Koduka Cravinti, and then one we have a casa, Asabin and then Okasa or Casasi. And the Pacha Mia, Mabom Dindi, Mia, but Facebook wa, Sompa 98.9 FM. What joining Evangelist Efiachreme, a global heritage prayer ministry. Kana san so san na nwumre nonsia e wo MA school park wo emergency fire TAU. Emergency fire prayer service. Eno no edu ayemfa ni agro emergency fire esa ka ho edu emfa ni agro mama mi aso mam. Mama kwaba. Oh. Yeah. Bibi aboko. Nyame aboayen pa. Ede nyankopon ase. Ede nyankopon ase. Ene so ya da foforo edu sabria Ike on fa na fidie ni agro boko pa. Edu sabria ya mamfo a. Won say mama Ike simu say book ni badabe. Say wuntimi nya book de kra abo ka kira abofo ho. Na onya CD. For the meantime. Yes. Onye CD. Book no ready na say CD no ye nya na. CD no manfo agba. I don't know messages na. Wa ba fi anum ni nyina o compare a no de agu CD so. Aha, dia no sa ne de. Ye 2 na more than. No obia ba ba gibi no akoye de. O botie woni fi. Na more than den. Na no so abo anti CD kra no e wo drive so. Sa pepe so. Anti e ya na ne abofra kasa. No ayama. But for the meantime na ni nyina ye nwie ye no. Yes. Ye YouTube no ye gu so de na mo. Okay. Wo Sompa FM online na ukọ messages ni nyina wo ho. Obetimi. That's right. And I hear how far for the meantime mama ya guy you also how far. Mama. Oh, some guy. We guy. Okay. For the meantime no betimi akọ Sompa FM online ho. Na wakọ Facebook no akọhwe ni nyina na de ahwe ha. The enti ameka say me ya baya na dana me nam kromu na. Asha me stretch bi ko na mete machi ladies me enu bi ba ko say eyono a enyo no. Why na me twa mani na me say ye me a. Amo stress a. Enti youth no nyame wa ye crowd say obetimi de ya ye bibia ebeboa society apeja ne kingdom titi. Ti ye ma ye ho kwan no ano no. Mama nyame ba ye crowd yemfa asem no ene o manante. Ma minchia eye adofo a etie me na ne titiu emabu na ewo kro yi mu anyomtofo wona wo kanyame asemo ne kwan eyiye so Kristo a ne ahoden no abrani daso no enhye sika mu nhye bibia mu na ehye ni mu enti mehye wo nkran se ono ofri bibia ase a okura mu ade wie enti ode yen ebedru wo Yesu din ho mesrew se baby a wo bia no onim se edru heritage a yise ya eye nkran hye titiu na yedikan ede maw enti shewu nkran se nyame wo ho ede maw abribia ye streaming live online no Sompa FM online enti ubetimi ahwe yen na ye ne adijuma no abomu baby a wo bia so soto a wo de volume no increase ma yen na de oni radio so ontimi enti phone no de data no every heritage dia hwe yen na
yɛnkɔ yɛnimo mikyia heritage mba nyinaa na wɔtwe etwa mu yi yɛfrase ɛyɛ last 2 weeks Tuesday no na yɛbɛwie ɛyɛ Monday a etwa mu yi na yɛn na wɔtwe no na ɛyɛ yankasa yɛasɔre dwumadi a yɛyɛ a ɛyɛ Holy Spirit Week na nokwasɛm ne sɛ empire a adɔfoɔ nyame ma gyina wɔn nan so abɔ no ɛyɛ hu enti saa na abisadeɛ ne deɛ nam kwan so ba no ɛyɛ hu enti nyame nhyira wo adɔfoɔ ɛbɛka yɛn ho nyinaa na yɛgyina yɛn nan so bɔ mpaeɛ na wɔtwe mu ne nyinaa nyame ɔnhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse na yɛhwɛ anim sɛ bosomi biara so yɛn dwumadi a yɛdi ɛyɛ 3 days program no nso August yi deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ massive afa no wonyi wo ho mfiri mu wobɛte nka ɛwɔ afidie so na ahyɛ nyame din anuonyam amen ɛyɛ me ahohoho apa sɛ me ne wo ahyia san sɛ wankasa no wonyɛ nipa ketewa woda nyame akoma so wohia ma nyame woyɛ special person enti me ne wo hyia sɛ yɛ ame nso ɛyɛ privilege ɛde ma me sɛ wafidie no ne titiw online no wohwɛ me na adom ɛbɔ adom so ɛde ama awie yi mekae nyame bi a ebere bi enyarewa ɛkyɛ me a ɔgye me mekae nyame bi a ebere bi na anidaso asa ɔyɛ me anidasoɔ mekae nyame bi a ebere bi ekoduru sepo enka nipa timi fa adunu mu a nke yeyi anka ɛyɛ sa nanso sa na nyame onim yɛn boro so sen sɛdeɛ yɛnim ɛno nti na medika aka kyerɛ sɛ awa yi ɛyɛ nkranhyɛ awa mede kae wo sɛ wo deɛ ɛyɛ wo sɛ woni dɔfo a wodɔfo ɔyɛ ɔbotantimu a yɛfrɛ ne Kristo wodɔfo ɔyɛ ɔboafo a yɛfrɛ ne Kristo wodɔfo ɔyɛ anidasoɔ hena a yɛfrɛ ne Kristo enti anidasoɔ no ebi wɔ baabi deɛ nemom anidasoɔ a ɛyɛ sɛ egyina brane ɛwɔ wo abrabom no ɛyɛ sɛ ɛyɛ Kristo enkuto ɛno ɛbɛboa yɛn yie pa enti envalu bibia ɛnsen nyankopɔn envalu bibia ɛnsen Kristo envalu bibia ɛnsen ɔdɔ a nyame ɛwɔ de ma ɛba ne sa deɛ ebesi bia no wotimi egyina wo nan so egyina yie pa na wopem ara ɛde kɔ w'anim ekonya enkunimdie ɛfranka awie yi heritage a yi heritage nyankopɔn a ɔyɛ hyɛbrɛ ɛboafo ɔmo a wɔate adwuma no ɔmo a wo sikasɛm awaresɛm awowɔsɛm akwantuo sɛm ayaresɛm ɔmo a wo yie pa awie yi mekamfo saa nyame ama wo na yɛhwɛ enyom Psalm 97 enyom aduokono enso na yɛhwɛ ne nkyekyɛmu no enkono Psalm 97 verse 9 na ɔse the Lord rules the whole earth and he is more glorious than all the false gods ɔse na hwɛ yɛ nyankopɔn yi Abraham Isaac Jacob nyankopɔn yi ɔno ne nyame a ɔhwɛ amayaman nyinaa so onionyamfoɔ no na n'ani onyam ne kɛseyɛ ne tumi ɛso se enyame ebia false gods yi ɛna yɛka sɛ adeɛ yɛ false a na ɛsɛ minim die mu no deɛ ɛyɛ incorrect o minim die mu no ɛyɛ faithless na ɛsɛ deɛ ne gyidie nsipi no ɔno ne ti saa enyame mihu sɛ ɛyɛ disloyal deɛ odi nyame foforɔ akyi ka twedi ampo nyame hu yi na ɛkyerɛ sɛ ɔnyɛ nokwafoɔ ɛma ne bɔfoɔ mihu sɛ nokora bi anim ɛyɛ untrue enti yɛhwɛ yɛkyerɛ saa enyame enketewa yi asia na honi bi a yɛyɛ ɛde asi hɔ yɛse ade no ɔyɛ superhuman na yɛse ɔyɛ honhom bi na yɛsɔre no yɛhu sɛ ɔwɔ tumi ɛwɔ bibi so a nokwasɛm bi anim enti yɛtwa yɛkyi ɛhwɛ Egypt Israel pɛn so a wobɛhu ane sɛ twɛdi ampo nyame abie soro ato nsuo bi ɛde ama wɔn no na wapɛ abosom bi didi bi ama wɔn sɛ wɔn na wɔhwɛ nsuo so nti wɔn na wɔde saa anwanwade anaasɛ ɛmoa no abɛka abrabɔ no ho ɛde ama wɔn yɛnyankopɔn a ɔso na ɔyɛ okokroko na n'akyi ne n'anim obiara ɛni hɔ enti yɛagye na tum sɛ ɔyɛ twɛdi ampo yi nsɛm a yɛka fa ne ho abɔdi yɛde bɔ ne nyinaa so no ɛma yɛte n'ase yi a yɛgye tum prɛko pɛ enti yɛka sɛ yɛnyankopɔn yi ɔyɛ Elohim ɔyɛ El Shaddai yɛka sɛ ɔyɛ Adona enti abra mebie ma no biaa na meka Elohim ana mebɔ saa din no na megye ato mu sɛdeɛ mɛte ase wɔ Genesis Mose nwoma edi kantire baako nkyekyɛmu baako ne sɛ adebɔ nyinaa efiri no ɔno na ɛbɔɔ soro ne asase a me nso mewɔ no na mebɔ El Shaddai a megye to mu prɛko pɛ sɛ he has complete power na sɛ ɔyɛ almighty a
mehwehwɛ tumi hwehwɛ ahoɔden bi a bitwa ne gya deɛ aka nyinaa no enwie me yi a ɛyɛ nnaada a ɛnsɛm nko a mebɔ ne din sɛ ɔyɛ Adonai na ɛsɛ megye ato mu sɛ he is my Lord and my master. Enti mini dwanhwɛfoɔ biara ɛka ɔno ho, mini titirani biara ɛka ɔno ho, mini hwɛfoɔ biara ɛka ɔno ho. Ɔno ne m'Awurade a maso ne mu prɛko pɛ. Enti adano Genesis 35 verse 2 Mose nwoma edi kentre aduasa enum kyikyɛmu mmienu no ɛhɔ na yɛkae agya Jacob a ɔtufo na wɔka kyerɛ wɔn sɛ saa anyame nketenkete nyinaa mo anwenwene ama ahohom abɛtena mu a mokoto sɔre mofa ne nyinaa ngugu nkyɛn na afei monte mo ho ɛma twɛdi ampo Nyankopɔn a ɔte ase na ne tumi ɛbro tumi nyinaa ɛsoɔ. Enti yɛhwɛ Genesis wa yɛba etire mmienu kyikyɛmu aduonu Genesis 2 verse 20 a saa nyame Adam pɛn so ɛna ɔhwehwɛ sɛ yɛmfa biribiara so sɛ yɛbɛhunu na mmom ɔne yɛn bɛdi mpu ne mpu, ɔne yɛn bɛkasa sɛ agya ne ɔba. sɛdeɛ nnɛ wokɔ Hebrew a wɔka aba pɛ na ɛsɛ wɔbɔ wɔn papa a ɔnyɛ obiara sɛ Most High God no wɔbɔ ne din sɛ ɔyɛ wɔn agya prɛko pa a ɛno ne boa yɛ na yɛ feel belongingness bi sɛ yɛnyɛ nkoa a agye sɛ yɛ consult obi anse yɛ bɛnyame nkyɛn yɛyɛ ne mma aprɛko pɛ. Enti wɛ sɛ Genesis 2:20 a mekan nyame bɔ adeɛ pɛ nipa odi kan bɔ wɔn deɛ odi kan Adam pɛ hɔ na ɔde tumi ama no nyame na ne kasa yɛ ɔne ne kasa mpu ne mpu ɔse fa edin ɛma livestock yi fa edin ma wei afei deɛ aka nyinaa mede ayɛ den mede ahyɛ wɔn nsa. Na along the line na enipa dɔɔso a ne adeɛ asoɔden nti afei deɛ na enipa ntimi ne Nyankopɔn eni nkɔmɔ anase nkitahodie animu ne animu nti afei deɛ behu a na yafa anwea bi ne yanwene bibi na yafa netie bi ne yafa dua bi ne yafa bibi bi afei deɛ yɛse emu na yɛfa na yɛne Nyankopɔn adi nkitaho wɔn na yɛsoma wɔn na wɔnka yɛn kasa ɛma yɛn nanso efiri Adam pɛn so no it has been one on one a nyame ne yɛn edi nkɔmɔ na enti ɛnɛ afei deɛ ɔsoro adi aboa yɛn sɛ nyame honhom no ɛma nkɔ sɛdeɛ ɛbaa Samuel so kɔɔyɛ sɛdeɛ ɛbaa Hannah so kɔɔyɛ me topic no mɛbɔ so akyerɛw sɛdeɛ ɛbaa Samuel so kɔɔyɛ ɛbaa Daniel so kɔɔyɛ afei deɛ wasoma yɛdɔba Yesu Kristo a ɛnam so na ɔde ne wɔn kronkron gya yɛn sɛ yɛne ne nkasa yɛne ne nhyiamu daadaa nyinaa yɛne ne ni nkɔmmɔ sɛ agya ne ɔba a ɛbɛma saa nneɛma ne nyinaa ɛte nyame tumi so wɔ yɛn asetena mu no na yɛkoto sɔre honyini no yɛbɛyi ne nyinaa ɛde afiri hɔ. Enti ɛnyɛ wɔn sɛ wɔkan Romans chapter 8 verse 11 a ɔse if the spirit of him who raised Jesus from death dwells in you na honhom a onya ne Yesu Kristo firi owuo mu no afei deɛ ɔbɛtena mu mu a enti sɛ sei deɛ wabɛtena yɛn mu o wabɛtena yɛn mu prɛko pɛ ɛno a na agya ne hwehwɛ o aka ne no ɔne Adam kasa animu ne animu a na esei onya ne sa ne honhom no ɛno ne ɔno a enti me mpaebɔ mu me kasa yɛ nyame nkonkora mama ne kwan wabɛtena me mu me mpaebɔ mu made sua mu nyame sɛmu sua mu me nnwontuo mu no sesei ne nyinaa yɛ nkitahodi a me ne no edi a ɛyɛ agya ne ɔba nkitahodie. Enti yakae Abraham pɛn so a Abraham pɛn so na saa nneɛma a nipa de wɔn nsa ayɛ ama honhom abɛtena mu a wɔkoto sɔre na ne nyinaa wɔ hɔ nanso yɛntimi ehu instance bi a agye Abraham ɔyɛ saa nneɛma no ada bi opagya n'ani kyerɛkyerɛ di ampɔn ɔsoro ne nkotokuo ne kotodwe mu ne kotodwe anim ɔkoto a n'adwene ɛne ne nsusuyɛ nyinaa ɔde si so sɛ kasa a me kasa yi empire a me bɔ yi me ne Nyankopɔn a ɔyɛ twɛ di ampɔn me ne no ɛna ɛdi nkɔmmɔ yi. Enti nyame nyansa mu no sɛdeɛ ɔse I created you in my own likeness and image no ɔmpɛ sɛ yɛkoto bibi na yɛhu sɛ ɛno so na yɛfa ahu no ɔyɛ yɛgya ɔhwɛ sɛ yɛne no ɛbɛnante sɛ agya ne ɔba. Ɛyi nti hwɛw Moses pɛn so abra Mount Sinai hɔ
ebi mo so kan Mount Horeb adesua nti ni nyina bia korona na okwache emransem de aba obaaye na Israel man asode a waye kai na ananafo anyame bi waye bi a wokoto no abufu ebaaye na amwa sanse ose mene mo na mu ma kire mo se de esi koye nkotodwa animo na empaibo mu ye ne yeja ekasa mi ankasa mu di adanse kwaya ye nyame fa so na woni mi di nkomo a enye honyini na me koto enti esi dan ena mo ma ne ese awie yi wo ho mene o mienu edi adanse se ye nyankopon yi ye kasa ote Isaiah ho onkyere ye mu ye frɛ no a oje yen so enti ni titiu amanie mu haw mu mamoma bibia na ada ye se ye ye mpaebo ye nyame Sunyani ye ngidie firi ho a bibi foforo bi wo sa nyame a wahuni eye se orimeni unyankopon till the end of time. Joshua 24 verse 15. I will serve God as long as I live. Betimi abobo chro ne bebre amawo a e kire yen se ye ba ne mu a ya ye ne dia preko pa enye se oye ye nyankopon abra laughter ewo ho oye ye nyankopon abra ye nya abundance nko a oye ye nyankopon during harvest time nko a nemom he remains our God forever. Enti se amane ba na wo firi nyame ho adi kan wo firi nyame ho akwa nyame a medi kan bobo wondin a enipa de won sa ya ahohoma betena imu a na se o Kristo ni ye no enimu enwie peye abre ni abre nyina bibia mu oye Onyankopon efiri ene anada wo ma wonsa so kosi da obre ebesa de etoso mienu. You are no longer your own. Wo onya wo dia ebiem. Meti hai me ne me hu. Ye Yesu dia prekope. Enti Korinto ngoma edikai. Ene ma me kire wi hye no nso. Ti wo nam sa kwan no so a. Na ofre hu gidini a. Frase na ye homework no na emoa. Korinto ngoma edikai trinsia nchichemu edu enkono. Ema yete ase se. Ye ba ne mu a ya be ye ne dia preko pa afi ye nipadua ekura ye mpo enye ye ndia ese nipadua no epo ehye nyame din ene onyam enti Kristoni ye no freedom ayewo ne se wagye yen afri obonefo tumi ase nemom ye ba ya brabo a yen ye ni freedom sanse ne direction ene yese ye di so. Dear Ekahubiem, you become an ambassador to the kingdom of Christ. Oye Kristo ni, oji tumu se Yesu be wuma. Oji tumu se, wa ma wone na wuwa bom. Efri asubomu na ano ne boye, na ano ni wuye, ene wa sorry amao. Ene, wo ejinamu ede mano, ewo asasi eso. Enti okaye, ose, Yesu Kristo enu masem ni o. Ose as the Father has sent me, I also sent you. Said ye jano esoma ameno, Sara na menso me soma mo. Enti ye misa ye ho ewie yi. Ekoro my Pentecost ko ba se ho ahwan ni nyina ye se ya sori ya gye atum se Yesu Kristo abewu amaye. Na wankasa ewie yi o cheke wa brabo na o ye osomafo. Are you a sender? Wasoma wo nti wabrabo no se de wusi bono no uhu se wo ye osomafo ana eho nkoyi ana osofo nko ane asoma no youth leader no nko a de evangelism ahye ne nsa no eye ono nko ana enye ono nko nti awie ifrase na dwene kwan a wo befa so na the body of Christ ana se Yesu Kristo in the kingdom a ode ye ko heaven no frase na dwene de wo betimi aye na wo de aboa obonefo ne bra aka swanti ene na ni abro obona adwuma pa sabi lesbian e bobi mano homosexual fo bobi mano sakawa fo bobi mano wona wo yi won ho
ede kyerɛ ma adwaman ɛdɔɔso wɔn nso wɔ bobi ma no na wɔn nso a wote asɔre dɛm oso wɔ bobi ma bɔnsam a na wɔ bobi ma Kristo dwene ho yie deɛ ɛka ho biem you are not alone o Kristo ni bi ante asie wie sɛ yɛn yɛ bɛyɛ Yesu ma afia ɛnyɛ me nko ana mete ha o abrabɔ yi ɛnyɛ me nko ana me nam enti mete aseɛ wɔ Isaiah chapter 41 verse 10 odifo Isaiah ngoma etreduanan baako nkyekyɛmu edu ɔse I will uphold you with my righteous hand na mede me tirinwi nifa bɛsɔ mu afia mede me tirinwi nifa bɛsɔ mu mede me tirinwi nifa bɛsɔ mu kwadwa a wotie me enti you are not alone enti kari Job nyomi ya na emede enimu to nsidie I am not alone I am not alone he will go before me he will never leave me enti baby a wonam bia no you are not alone enti se bibi bo hu a susuma hu ni ntwi fa so esan se enya won ko ana wonam wo de hu ahye ensa kasie bi emu de eka ho biem ema wo remfi eyi ehu hia me pa you attract enemies enti o Kristo ni a wotie me se obi tan wa ya susuma ne nya wanwa enye news esi de ye news se obi tan afia obi tan ya wa wotie me ni news ye ne sen ana wo refia na Matthew chapter 10 verse 22 enya sa na wo ho you will be hated because of my name Yesu din na nkasa waje di ne tan we din no ho san se asofo mpanyimfo ne sesen wo ne hwan sa wo so ya agenkwa abusua pam se wo ne hwan Yesu sa pam a ya pam ho a eye nyare wa pam eye nimguase apam se wo beji adasa ama wo wu sorry ele ma shende afri mu enti otan ne de ukra Yesu din de osi nipa nyina adom pa munue o ana won kansa enti susuma ne nye hu se adwumam ho wonya rival bi wo ho a susuma ne nye hu o de ne mpai bo ne ani da ho oyɛ den wonya bi kra na wonye Yesu ba wonya bi ana nhire ni wo ho se wonya tamfo na se wo future dan kasa no obonefo hu se enye bright enti he will leave you alone ne mo future ne ye bright dia attackers possible there eka ho biem you may feel disappointed sometimes edu mre bia ebeye o se nyame disappoint we Kristo ni a eyi possible da bia nemom ema remfi se yen ya from no ye face disappointment a elidi yen to greater appointment oye den a sa na issue no etie enti ye hwe Isaiah 55 verse 8 ye nyankopon na eka sei o se na dwene no wahu o wa dwen kese wo ye ho eso se de afia wo dwene eso se de wususun o wa dwen kese na de mayen enti eduru mre bia ubu sade bibi na nyame aso apia firi ho bi na wusu bi na wotiti bi he has a better option he has a peaceful option for you brofo ne nya ukra pie dia betimi akorete de amame enti eduru mre bia ase wo fesi animguasie bi eye wo se wani maguase eye wo se bibi da bi wo ni mu nko ade a relax just be an obedient child ebebi ewuye nti eduru ho ama remfi ye Yesu ankasa po look at Sompa etredio mienu nchichemu eduanan mienu Luke 22 verse 42 ohwesin na osi eja enka wo pe hu a ebetimi amakuru ha nya den empa me ho owie na osan de ka osi na emomu your will be done okasa wie senka eja makuru ane po wie na no asan establish nyankopon will no wona brabom se da bi na emom wo pe na enye ho se wo ye kristoni na untimi mie wa no nkasa eja wo pe na enye ho a oboa wo nye kristoni o kristoni ne de otimi kasa eja wo pe enye ho ade no eye kasa ya eweme na emom wo pe enye ho ade no asemani mu ye agu ase na emom wo pe nko a se wo pe ntimani begu ase ne na ochena menya nuonyam a I will relax enti hwe Yesu wo se eja kruwa ya menum anu ide enwono enipa maye won papa wode boni tua me kai de eya de all say me so still me bua ne eya nanso establish your will for me ewie yi
Kristo hwese wo betimi abie wano akase ne penye ho eno kire se oye ogidini ampa de eka ho biem. He uses us to demonstrate his power. Why na nyame mfa ne so na onkyere so tumi enye ya beje na di ya ana woni menya adwene enti o you see ye de akye ne tumi ne enya adom ode ama ye nko a se ye sanyare yeyi ye hye nkomo ebamu nyame fa ye nso kan na abom wumfiti obi mu ofa ye nso na atutu kɔ enye no nko o ye nwene nkɔ hanso eno nso eka ho bi a ofa so de kyerɛ se o tumi edurumre bi a obefa ohaw mu e de akyerɛ se o tumi ne titiw o de fa ye gidifo so nti enye won wa se oma ohaw to Naomi na ofa so de kyerɛ se he is a God of restoration. They are saying no timi restore ema eyeyi emfa won se ofa Hannah so ene obi awo esema ye ne problem oba pe na wo de Hannah story to nefua oye nipa oye Kristo ni a onka se Hannah bre twam san se sa nyame no wo Hannah bre so no ono ane ne nyame nti obeti ase ama na hye nim kra na okɔ nanim ti wafa Hannah so a demonstrating the power say awo cha he is able se oma de asei eyeyi oma de acheba mu prekope ofa Sarah so ye bi ebre bi Peter fie na Peter ne mother-in-law ewo Matthew 8 ne mother-in-law yare na Yesu pie ho ayaresa osa bunu yare free ho na enam so wona wo ho a wo yare awmfia hye wo ma oye won ho adwuma na wo kan kiro na odu verse 7 ho a o say so God's promise came true just as the prophet Isaiah said. Enti nyame bo sha na odifo Isaiah ahye nkom de ato wo se ye nyankopon no he heals our diseases and make us well. Ono ne sayen yare ma ya hoden no e ma sa bo hye ne ba mu kwan ben na ofa so e ma ne ba mu o de haw no wura Peter efie nyame na onim Peter na enso ofa ho demonstrating the power say oye healer ti o haw ne ba pompaye na relax enti ye kai Abraham onso de won se abra o haw no e wo ye huni nyina po na ofa ye nso eje afoforo enti ebeye ya se obekwa akotu preacher bi so preachi ba bi o se ne mpabo ano kra wa na o sere no o ya sa wo ye no mefo enye mpabo na awai no nemum asem wo de ma no o wo hia mu de nanso offering one cedi bi a wo de be ma no esansa ne nsem ne firi nyame enti no na nyame afa so na wo bie yedie kwan de ama seal enti Abraham a wawura Gera na wakɔ ohene Abimelech fi na Abimelech se ai sa wo yire ne Sarah sa wo kra wo ya adomura sa wo ye nyame difo ene bompa ye ma me sansa me nko a ne me mfena yi obia enwoye me yire no bi so ehia awo hwade ede enti ena Abraham bompa ya nyame tieye na fe awo tisi Abimelech fie nyame de na fa the pain of barrenness mu enti onam sa pain mu ono kra nya aba ni bi no Abimelech de ne how to na ni of Philippine say ei o hawa me namui o hini so namu bi how we de ya enti nyame tie no ampa na ekwan no abi ye instrument nyame fa ye nso boa enti sa wonye ready say nyame be fa wo so aboa afoforo de a ede ne ma wo ye Kristo ni ema eyeyi afei de ka ho we never lose a Christopher ye nin kukuo da obi ani ho a Yesu ye ne franka wadi nkukuo da oni bi so da medical culture say ye disappointment no elidi ye into appointment enti enye nkukuo ye nin kuku da Jesus ne ye franka enti ye nin kuku da ye die ye nin kuku do oh anyam tofo next time e ba mu meja me enti wo hwe Yohani asempa etire du samre manyum tofo a relax se banku ese fufuo mo enjoy na me mo adwuma no anwumre na ma be power enti John chapter 10 verse 28 edikosi 29 or say no one can snatch you out of God's hands bibia ni we betimi agye afiri nyame nsam a ene ye yade pa bia so ni ho obonefo betimi agye afiri nyame nsam abra ye wo nyame nsam agye se de nyame ama ho kwan ti de afiri ye nsa bia nyame na ama ho kwan nti ye wo anigye mu se de oma ho kwan bia no o de ebro so
ebreying enti yehwe Korintofoɔ ngoma edi kan etire edunum chichemu aduonum nson 1 Corinthians 15 verse 57 a ɔse our God gives victory nyame bɛn na ɔma nkunimdie ye nyankopɔn ena ma nkunimdie ye nyankopɔn ɔde yɛn hene Yesu brɛ yɛn na ɔde ne nkonkran bɛdom yɛn no ɔno na nkunimu firi no enti wo papa na nkunimu firi na ɛde nti na wɔka sɛ wadi nkukuo yi ɛyɛ bibi just by the way uni nkukuo why ubedi nkunim pa deɛ ɛka ho biem o kristoni bia ya shanso deɛ baako ne sɛ he hears us ana ya namomu ɛnɛɛma ɛwɔ hɔ bi ne sɛ yɛ papa no ɔte yɛ ne yɛkasa ɔte enti ɛnwom aduasa ɛnan kyekyɛmu edunson Psalm 34 verse 17 kan ma me nate asie yie deɛ mede ɛboa wo biem see he makes sure we become diligent yɛ papa no kristoni bia ntie sɛ woyɛ kristoni a na me o make sure sɛ wobɛyɛ diligent wobɛyɛ discipline enti eduru me bia wobɛhu sɛ ɔtentene ti o mpɛntentene ya na ɛsɛ wo so nyanye kristoni eyie ɛma ne nye yie san sɛ wo papa no ɔpatene atene ti yɛ ka kyerɛ na apam dada apam foforo mpempi na ɔka ne ma anim pempi ɛna ɔka ne ma anim ne nyinaa sɛ ebegyina yie ti ɛtɔ na wokɔ asɔre na preaching no akɔka wo bɔne anim a ka sɛ obi na akɔka ho asɛm akyerɛ sɔfo ma ne nya wo de sɛ nyame mpɛ sɛ wobɛyɛ sɛ sɔ na wawie yɛ ayɛ tan nyame mpɛ sɛ wobɛkɔ akɔtɔ owu amena mu ɔhaw bi deɛ yɛka n'anim wɔ nyame fie a wɔntie biara no ɔtɔ amenam enti hyɛ ne nso ɔtentene ne ma deɛ ɛka ho biem we live by his promise mete ha nyame bɔhyɛ ɛna mede ɛte ase ne bɔhyɛ ne sɛ yɛn berɛ ɛnyɛ kwa ne bɔhyɛ ne sɛ ɔne yɛ nidasoɔ ne bɔhyɛ ne sɛ yɛwu pa ne mu ɔbɛfa yɛn ama yɛn anigye ɛyɛ bɔhyɛ o enti Jeremiah 29:11 odifo Jeremiah ngoma etire aduonu nkono kyekyɛmu no edu baako ɔse for I know the thought I think towards you minim adwenko a medwen fa wo ho ti yɛni da nyame bɔhyɛ so enti ogyidi ni yɛ ama wo kasa no yɛnhu sɛ w'ani da nyame bɔhyɛ so ɛnkasa ni ha sɛ agyanka bi a woni boafoɔ enti we me papa awu bɛyɛ 11 years ni ana 10 po nanso ɔde Yesu gyaa me nti m'ani nyɛ me yada mehu sɛ me wɔ papa bi a mpo na ɔkyɛn magya na ɔte ase enti yɛwɔ ani da so ɔse na mennya mu nyanka wɔ ani da so enti yɛ ama wo kasa wɔ nnwomtoɔ ɛduru mmerɛ bi na sikasɛm nkɔ yi a ma wɔ nnwomtoɔ no ɛma yɛnhu sɛ wowɔ ani da so wɔ Kristo mu na saa ani da so yi ampa ɛnhyɛ w'ani wuo deɛ ɛka ho biam he provides ɔno ɛne provided ma yɛn enti adwumaden a yɛrebɔ no na nyame fa so na wɔ sustain adwuma no obiebie kwan na ɔfa so de hwɛ yɛn enti yɛkɔdwa so a sɛ 10 cedis po na ne yɛbɛnya yɛnam kwantene no so bɔ mpa yɛn enti yɛhu sɛ ɛno na ne nyame de ama yɛn yɛbɛma ne gye ana sustain ni yɛnkɔbɔ korɔ no nka ho yɛnkɔgye sakawa nka ho anaa meboa because Philippians ɛhɔ wama yɛate aseɛ sɛ ɔno ɛne yɛn provider or supply de ma yɛn according to heavenly riches awie nyame on provide ɛmfa ma me ne omienu deɛ mede ɛka ho na meyɛ awie yɛyɛ kristofoɔ yi deɛ yɛnsu baako anaade a ɛwɔ ya kwan so ebie mu ne sɛ we are overcomers kristosom ani suade hunu titiri ne sɛ ɛbɛtete wo yie na watimi ayɛ obi a wotimi egyina ɔko ano ɛtete wo na watimi egyina abrabɔ iko ano enti ma ɔko ketewa bi ma wo meye wiaseni ma ɔko ketewa bi ma wo mpa wo nyame ma ɔko ketewa bi ma wo nkasa ma entie nyame ma ɔko ketewa bi ma wo nkasa wawie asɔre dan mu wura san sɛ ɔtetew onim sɛ how do wo hɔ enti na ɔsɛ me tetew enti we are overcomers deɛ edi awieyɛ yɛn agyidifoɔ yɛtwɛn wɔ nyame mu we wait in him yɛtwɛn ɛwɔ nyame mu yɛwɔ twɛn honhom o anaa yɛ honhom aba no Galatians 5:22 hɔ perseverance ni mu ana patience ni mu ana nti yɛwɔ boasetɔ a yɛde twɛn nyame
si yetie ya nne na chene nko ya yentutu mika se yekopedufa enwu ye nyankopon animase Habakuk ne kan o se na etwentwen ne na sesan ya badie yesere wo san ya badie yegu wani masesan ya badie yedi watam san ya badie yetwetwe wo san ya badie ana wa mehwe hana oni ne kura mre nti o se etwentwen ne na sesan pa adwuma ne egu pa nyame be sustain wa na ebre yese obi kwan no he holds time wabie kwan enipa na na eka wa abra na sara owo kuro no so no wo se ye wa ba abrewa 90 years o pa wo pe ba bi koda na ehwe yanim na nipa no won refi se wo koda ye no nyame bi na ma ade chen ye he holds time enti chen erade Shadrach Meshach ne Abednego ne kan o se na ye nyankopon wa magiye pa ye nwu sansa ye de ya kari ne ye hu se o ye nyame o afoforo ni nyina anye nyame ma yen enti wa magiye pa ye nwu ye wu woni mu ye wani da so e wo soro se wo benya sa sui bia ene na wo ye Kristo ni o se wo benya sa sui bia ene na won konkron ti wo mu o na sa sui nyina wo ma ho bra o Kristo ni o na tu ni nuafo se ye nko papa na o wa akiri ha no sabi o ye fucking pa ayen komekwe no ye dufa bi maame so Sunday ye ne wa na ebo akasai ahwe ye nyame obetua wo kapa enti ye de yensu egu nyame din ho fi ye de yensu twi nyame enkrofo fi nyame gidi a wo nyame mu edumre bi a de one wo asori ho a ahia no de wo ya hu na wusi ai no kra no wo hwe na ta de hwe ne mpaboa bi se de wusi hwe no asa wo ye King Solomon so unuru King Solomon onde ye die no nyame toto tetale ne saa emre ye ho asawate na ye nhye afoforo nkunai na wontimi entena nyame mu awie yi nyame a wahye meden no onhye wo den ensen medie wo Yesu Kristo ni din mu amen abusa ni din ane evangelist Afia Chreme Global Heritage Prayer Ministry mama ena watene nka ewufia ha no minim se oyin hira pi sana oba ade na ye no ose oba o meka asam abatu gidiem na akraw na amwatimi agina awie mre mu enti whenever she comes here she is here to empower you na wachiro se ni nyankompon ede so etiase and then he is not ready to forsake you wonya na adwun so beyi na ni ahintaw enti oho ede ma me ba cha ni mama eni nkomo ewo afia no awie ono preach awie se ne de ya aka na de akire no ya dom na nyankopon na amne so a ode edom ne ma number na 0543989989 0543989989 mamini kamfa Ike miano mfa mama mfa Ike miano Ike. Hello Asabi minia. Yes sir ene mama ni nkomo mama mama hi ya mu medofo mama feel papa last week man you me so ma feel set to aye de nka tie ni kosua atoso baba ya dance ba so wa say nkura say wa ma ya hu say so a so mu ye oh pa ida so ho dance ba mama me family ya di moja asaba metia ne say with God all things are possible. The who say impossible when him no heritage nyame o ma ho nsenkyereni wo Jesus name. Amen. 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 Mama beda. Hello. Hello mama. Good afternoon. Good afternoon. Ene mama ni nkomo e. Mama mpaso awade asunde. And council medofo. No pasem ni mama bia metio na ya na me che makoma to me yam. Oh, amen. No pasem ni o kanya me asema abo nipa. Nyankopon nhyira mama. Amen. Onhyira oso. Kristo anu onyam enhyira wo sra abemu abia me hu no wo ho. Wo favor mu. Amen. Amen. Okay. Hello, good afternoon. Good afternoon. Me ba chone mama ni nkomo mama. Mama ya da so na we yenzu kra sa wo dia mai. Da celebrate nya me se o ma wo sa e to. Oh ho aya wo ye mu hye wo. Me ba san. Fansa to akoma so.
papa me bo wa hojo wa yonkofa entena me nua bai enchen nyame oma oseria emu yeduru wo Yesu din mu amen Amen. Amen. Okay. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me ba jone mama ni nkomo mama. Mommy, for sure, I didn't share. No, Cassie. Ewan church, how the chair, Danny now. What my age that I didn't share no, Cassie. Ompa ye beboa wo nuanu mu mema a o manyine sen wo enti ya abobi ma wo mo ebi wo hosa why nyamenka wo. Okay. 0543989989 0247989989. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me ba jone mama ni nkomo mama. With the name so and also Yamanam Yamam, so I don't Namian Kanokre, Timitiana, Makuma, 2 million. This is my first time of calling. Okay. Danny Dame announcement him. Okay. And this is about Mammy Bomper, Mammy Kakra. Mr. Osra dom ne osrum page the mouth. Baby aya o shave you ti menka se e honye anabibia wo ho na emum. Ya menim die mu o sesa ho a ebeboa. Why? Nyamenka ho. Okay. Me da sipi. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Me pa jone mama ni nkomo. Mama, good afternoon. Afternoon, Medofo. Let me show for a more definitely issue out there. My in fact, Mama, Makuma told me when I some out there. It's saying I made a post of sharing. I do not dare share and the court and the great child. But the message I won't fire at me. Adwuma ho nimde akwankyere nyame de adom wo why Amen. se obi ye adwuma bi wo ho nimde a kyere no na yenhwe ade e the blessing bebre o nyame hyira o. Okay. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me pa cho ene mama ni nkomo. Me ba cho twa ho ye na wa ho ma ni twitwa si. Okay. Mr. Osro adom e de mawo. Mr. Osro impeja. We free. Hello. Good afternoon. Good afternoon, sir. Me ba cho ene mama ni nkomo. Good afternoon. Fine o Medofo yenkasa. Macho, the was a time and then I share some of our country. You come in, you take with you, but you catch Sompa 98.9. Ya wo da bia heritage a. A higher Sompa 98.9. Why? Oh, Mama. You show. Ya no wa hwe online so Sompa FM. Okay. 2 fidie no mane na ha nko ba bia kra da bia na ha sa na. Oh baba o ho. Mr. Osra adom di guniti so abofra no na koma mu odo pa nti ma wani nkune ho why oye blessing bye bye Amisha. Okay. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon. Me ba cho ene mama ni nkomo mama. Afternoon Medofo. Yes, Nyame Shira de no. Oma adiaba ubia no. Enso nenya no bae bibiri. From Bible so Bobi Mai. Mr. Osra adom ya nipa ta hye wabufu ana. Papa. De mi hu no. Enti so obi hye wabufu sa wo de ya na wawura dam watopo no mu. Why? Na wadi esonkunim se de be ya MSA wade. Mr. Nyame bambo. Nyame oma de waye ne papa bia no onkai wo why wo Yesu din mu. Amen. Hello. Good afternoon, sir. Me ba cho me do ya last caller. Ene mama ni nkomo. Me bo tell me ndi me nyama mon Bible. Mante. Ose. Me ya ndi me nyama mon Bible. Okay. Oso yare. Oyare. Oh. Ye wi afre me why Mr. wa fa che me say ye wi afre me na fa nsu me mon pa yin so ma why. Nyame sha. Okay. Abusia ya de fraju mani nyina besi. Kodwa ye nyanto so nya da bia na ye kodwa. Ye nyanto so nti me mon pa ye wo. Matoso. Good afternoon. Afternoon. Me ba jo mama na se me nto ne so nti mato ne so. Ene mama ni komo. We da mama se. Nka se nka makap na chi. Papa.
Sabi oyete asefo wa Okay, mama nyamenchira me de tambia me ka say mama ye teni. Okay. Oh ye teacher o chira kra dia na say o chira ba mu ma o ti ase. Very well. Very well. Wow. Yeah. Na so o kama wo hu sinta wo mu pia. Anti dakrokra no mantie mama ya wo da bia dia. Me too kana ko do ma ba bi na mente mon kana ha me papa. Oh, Kafra. Yeah, catch a do mama say omuntie sompa. Ti mama me da wa se ja wa nkwenja me. Ni yam pa go kakra. Mr. Osra dom de ma abrantie bia ope emoa fi wo ho. Se omaya obeba. De obetimi di aboa ni bia se ya futuo pa. Yesa ofiri wo nchen a obekọ amane mu. Enti why? Enu nti nyame omie wapono nyina wo Yesu din mu. Amen. Amen. Mama me wie. So so na buso